ya mo bibia jo na say aha na chin wo baby obia wo oti enka ayakro life na asan baby mu no ene ye brother wo Akuapem Ghana ene wiasa fa na nyina ene na watch pepepe se ogbade yan adaroma eyo Odwira brother na ene Akro life yan kokrom ye was sign brom wa yo Akropong yo Akuapem bia unumo sign brom ahun osabra ahun ye was sign brom electoral area ye ya bampatem ye ne kromafo ne ahowo nyaba betwetwe nkomo efa Odwira next week na me adum Odwira beba eba no honsem kakra ene ahusiesie ne niama ekoso ne niama ekoso okro no mu prempren a nti ya nche mehu se menuanum bi wa wo to wo ye bro ne ade a bi mu nso ja wogina nsuto nse nsugu mesokra wogina won dan ase awowo ma wewe ba mehu me bra pen no obechu be man kamem de pa na se ma membeng no obayi mi tiao meje wo so wo fo se de friend Eric dinga obi anu o de fro wa dem all right Brick nedi kan ye pese ye hu afi Odwira won hyehyɛ ne bra a na wɔtwe se ye Odwira da brada Akropong o fele den Odwira redu den afi we de mi hu hwe kura as afi we de hu se niam asesa we Akropong eye nwanwa na we de nti asensu nim ese obi asuro no hu obi asu no hu nti afi we de enkoyi emaye den asesa se wa hwe niam ekoso a ena bebiri nso ya ba na mo nyina matete bi nti no obi a suro no obi atwetwe ne ho ba amafo mpeso aso de mehu se wosiesie won kakra o kan siesie na mpese mebusa o hwe afi asiesie ekoso ene mribi atwam asiesie no ho akeka te den we afi we de poor yempo afi na nya ato yen dan official sem be na ka kire Akropong man Ghana manyina ese obi ahwe no ho sie no bedi na afi no fefefe se na mpanyi ekan ese obi aye ni bibia wona akwan fefefe na ntokwasem ni nyina na tutwa ewo Akuapem mu won penfu bi apese o chia won na o mechiana na kwa akuturuku ene ohemea ati yeda se yeni aberima na abu ne din o se amafoti a woton wo yu ho abru na re merima nkwa na mbeto wo hu ase merima nkwa na mbeto na wo macho wana na ade o mitini me tight me mpom kakra o bidimini ba bobo odin a chambe viewers o fe me je dwurentwi aje pese busa ne na watch pepepe yo Odwira da brada empena kadeda traditional council akasi obi aye na ma na wofi afin hyehyei na watch a Odwira redu uhun kro ne den na uhun ne amaden senior ye nyina enim in fact misrade but I'm say 2/3 of my life they may live with Akropong I feel the environment and the atmosphere na minim ne ebesi fie aye joda kone de but niema nkoye wo hwe street ne so ya from abanganim aya ahemfie anim kwa kusi lata junction no wo hu hwe gosanka sabri me wo shops be 3 sisi ya wo mensema merere mankrofo any spaces bi a be person krofo beje na wo de your own business but me mom sanchin krofo mom so bisa but emfa last year by this na sa 3 ni nyina ko won a wo beje no ma rich one wo si won ti member this year in fact and obi o Akropong and I say o Akuapem no twam for Akropong bia be di adan say ye hu because anka mamponfo nya di won kwasida ne pe uhu bibi Akropong but no kware ni enkoyi scan ni o man ma na sa mamre na achia ntina isa number 1 scan de enche de ni o manim but sika nka wodi di Odwira de nka won twan ni o man na ye beje yen ni ye beje Odwira be ye Odwira mfawo ne baby esika wo but anka mane de dana kwan ma mpanyin tena se na woto niam atoto ya in fact efam frema mobia sote ama atwe domba me kurubini me ya mampurubini nyame no ka amamene sema wo kan meti ase nka mpanyin tena se ya atwe domba but niam ankoyi wa Akropong nti na afi momo Odwira ne de ebia fida memere da kwasida ne street ne yebetima ya ama but anka sene ya wuni mu no
Go Odwira Joe daddy. Mpanyini si achine so na mpanyini wura ahimfu pua nipa eba kurumu no yentwam fida na atwen memre da ne kwasida nka Joda na wu atmosphere na ujedi se Odwira be Odwira nti youth of today ene na ekoso ya mahu mprempren den na wo ka kire mpenfo ya ma ne kwanso oh mede menya mesre mpanyini na mesan bo ho mpa nyira nse Onyankopɔn fa ne nsanka yem mpanyini di nganimo Akropong ne Akuapem na wanting us na wonfa ni achia into baby eseda na niema nkoye because say ebi answer me wo business bi a me pese medema na me nya bi ebe ma me so misikasam akofom me ho ba kirem ntimpanyin tena se na wototo niema ya ebe twedom ade aba ma youth no so ye ho ahan last I think about 4 years ago by this time na my busy because na me bo painting ya the side shops say medema microphone me bo painting ya painter Onyine do ona se nipa na bade a occasion painter meka wonan ya be bon so my offer edikan for those days be ye designs wo wura na designs wo make casket sian wo ti ase ya yanya ye ko boy adwuma but amfa nti se se ni ye wo fie ya twen ye po afena nya ato ye wa fi chansem ye den aka che wa do fune mema obi biara afishiapa nkom meto yen na afise se ye se Akuapem be fa ne ntama pa afira medi nchia kese ma nana afia obuo nketia ya oba hima michia Akuapem ne nana obuo bi atie mu sanu ne nsi ensansem won kakra o asi na se ohine owo be wu a opre asi na ntwi nso de wukum na otimize waye nam a mansan nyina eso yenso owodo pre no be pre but wo be pre ni baby di na to yo ati era se papa yeni aberima eji na wa bo no musu na mehu opani bu ase wo betumi ni makasa odugro mema ajo na pomu se si am pese me ni di nkomo kakra kwa homa odugro no mi se wa twodwura afi odwura edu ne pempon so ne na watch pepe you jada brother niama koden niama da se na kan ne da na se bibi a che kakra da pepe era se odukuru akasa o se da pepe wanka bibi a bi mo da pepe brati ba ko ma me munra no se am ekofi so ka store odukuru se da pepe on ka se bi mo wie ne ka me gachi na pomo Yami adon boko no fro si de me de Akuapem ma on so ma me na say wa bere award wada me de Akuapem ye da say Akro life na go su hwesisi na ye wo side room ye pese ye hu ye nuanom ne adofo ye wa moti kroma pempi no ana say mo wo kroma mre duru ya yiri twodwura yi si ye hwe na wotwe aka ye video dwura na say na wotwe pepepe ye dwura da brada ene se na kuro no ni amaye ne niama ekone ade no ene kan etwemu no ye de toton a ohun den ane de okwan bia so wo be hu difference so nipa bia nyin ko wani mu no na nyama afoforo be frafra mu na me na ma mi hu se ada nso kra ne se kan na sebia diasa ntawantawa bia ni Akuapem mu asomdwe wo no se woni na kra no wa America kra utumi kra no se simasi bra na be hwewu na afio dwira de se wo ba na usu be hu mpanyinfo na uni won kasa better nese wotun krafre woni na bi di aba ayam sese esan so opu akoye okoti beti unim ne ebesi wom obeba bi odi pra beba ana se obi be kire ne kra akoboro no kra o gine wa onti ase it made na ma me hu the difference I wo mu ne se sese Akuapem esiniti ase o yan ama ne kwam ana se bi obi be prenti na oka Akuapem esiniti ase wonta wa kwam mu esan se apopofo asomdwe ba poso ya na apopofo kopo a wode nampa di bafie to bu asena ka bi ma ya hwefo na won bi musua de to bu asena wo se den be che se asomdwe ba poso ya na apopofo kopo a wode nampa bi ba na mamansan so nya bi a den edi bet asomdwe ni wode a wo be aman na erefu ade nya bi ni yare 1000 ye na yedi bedi engeri yedi bedi ye mfufu ni ade na Akuapem nsu didi asebia di asenye 1000 na ade bedi wadi en iti me ka di asisu se
sɛ mpɛhene a ɛwɔ Akuapem mu wohu sɛ sɛbi adi asa yɛkɔ yi akyi ba yɛ den sɛ nea wadua nen a wogu so nsu no mɔɔ na wogu so nsu no mɔɔ nso na ani ntini nyini nti biribi bɛba na yɛ sɛ wobɛbu dua ne deɛ a wobɛkoa dua ne deɛ a dua na wobɛbu no ɛnyɛ adeɛ a wobɛsiesie dua no wosɛe dua no nti saa bere yɛ ɔman te ase a sɛbi adi asa yɛnim sɛ yɛpere de akɔ yɛnim ne yɛnya nkonimdi no ɛsɛ yɛhu sɛ saa po yɛ a yɛbɔ yɛ asomdwe nim nti saa deɛ anuanom yɛnyɛ ne sɛ na ɛnyɛ yi ɛsɛ sɛ baanu sum a asomdwe wɔ mu na nea wankɔhwɛ ne firi nso yi ntakraboɛ ɛsɛ me ne wakɔso mfiri me ne wo na ɛkɔ yi but mekɔ akɔhwɛ deɛ a wonni wɔ deɛ a wɔde ne yi kora mɛmɛyi sɛ mede na asi ayi nam no nti mesrɛ Akuapem mpanyini ɛne Ghana mpanyinifo sɛ sɛbia deɛ Akuapem nya asomdwe a Ghana nso nya asomdwe ɛfisɛ sɛ yɛhwɛ presidency ne kora mpo a obi a president bi a wadi agudi afɛ biara no watumi atena Ghana agua so nti yɛmpɛ yi ne yɛpɛ ne yɛwɔ yi ana yɛkɛn sɛ sɛbia deɛ sɛ wobɛkɛ sɛ Akuapem ne bi aba nti sɛ ɛmo nkɔ wo ne nkodi agori kan no wokɔ santimam kɔ ware koraa kan no wokɔ Akuapem wei santimam na wokɔ ware a wotumi koraa pɛdan de ma wo wɔ bia no ho adeyɛ koraa agya no koraa tumi de ma wo sɛ nyɛ sɛ bɛtɛ nnɛ ɛsiane sɛ yɛmpɛ dimpa na mmerante asɔre mpanyini so woka asɛm kyerɛ aberante nya sika pɔ sɛ ɔpanyini mbɔ ɔbra yɛ but yɛka no Akuapem mu adwuma ania nti nti na sɛbi adi ase yɛmpere ɛmfa biribi pa bi mma na nka wobɔ wɔkɔ nkran no wakɔtɔ nsum nsutɔ baako na wakɔwu na Akuapem asase ɛda hɔ tɛtere yi yɛmpere mpɛ biribi nsuo no yɛmfa yɛnsa nsi yɛkokosi na mebɛdi ade saa de na meyɛ de boa me kurow sɛ ɛbɔ ho anaasɛ wei kora sɛ wɔn atɔ pure water ne ade sɛ pure water baako yɛ ayi 5 cedi nti fa no sɛ woabue bɛyɛ 3 ɛna bɔ asi a yɛte nkwankwa ne ase yɛkɔti bɛti oyi ade yere a wɔsɛ wɔnkɔ bi sɛ yi ne ade na obi akɔyɛ adwuma na onya mfa so fuo a wofrɛ mi sɛ sɛ bɛmi nkɔdi ɔhene bi akyi amɛkɔ ɔhene ko no bɛfrɛ wo no ɔfrɛ wo sɛ bɛyɛ saa de onim ne eti ɔfrɛ wo sɛbi yɛ de asɛ onipa wo pa asomdwe ba wodidi wo bɛsɛ wo mpa asomdwe ba wo nso renidi wo nti nea mɛka asi ne sɛ Akuapem mpanyini Ghana mpanyini moma yɛnwene nkɔnkan na nyɛma ɛwɔ yɛ anim no so kyɛn ne yɛwɔ yɛ akyi ɛsiane sɛ ne yɛwɔ yɛ akyi de yɛhu yi ansa ne yɛba yɛ anim bɛne yɛfi yɛ anim ba de yɛnyɛ nhu yɛ ɛna afei nso yɛn mmabun a wɔreba no the next 10 years saa bere mpo a wonya ntetewopa mpo ni the next 10 years yɛn mma ɛba no wantekita Akuapem wɔbɛsɔre wɔn so ɛsiane sɛ mmɔfra na ɛba no akɔyɛ amanfrafo wɔn akɔfrafra nkurɔfo na ɛsua biribi foforɔ ɛsɛ Akuapem ntetewa asa Akuapem ankasa yɛwɔ mu yi ntetewa ɛwɔ mu asa nti ayɛ manfra nti sɛ saa bere yi a yɛhu sɛ mɔnte ase yi si yɛammɔ pɔw bi ɛntusi anamɔn a yɛbɛdi yɛn dɔkono kwa enwene wɔadidi mu newu dwene wo daakye dimpa abusua panyin a watena abusua fi wadi abusua kokoo sika atɔ abusua asase so owu ne wɔto abɛdin na abɔfra bi mistake ɔkɔfa sɛ adin no wɔbɛdome no bɛtu gya adin a wobɛwu sɛ ɔhɔ wo kora sɛ adin yɛ mede ma memfa nti wo sɛ dimpa ɛyɛ kyi ahonya ma no yɛsi odi ma wa no nsi afi asiesie yi mpempe Odwira bedua na yɛde siesie yɛ nkuro bɛhwɛ no obi de painti ne down mason ni bi de adwuma carpenter fo bi no tu on afi asiesie yi ansa na wɔtwe bewura mu Odwira no uhu ne den okuro mu sɛ woyɛ abɔfra a ɛso no sɛ na uhu ade fa onyame nso yɛ wadom na sɛ wunyin ɛso sɛ na uhu ade fa efisɛ nkwan a wo maame yɛ ma wo mɔfra sɛ ne ɔyɛ ma wabɛgesi ma ɛnyɛ dɛ yɛyɛ mɔfra no a sɛ bi yɛ ntɔ ne yɛdi nti yɛn ni gye wɔ mu sɛ yɛ maame bi afia kura aba ɔde nam aba na sɛ ɔde bankye bi aba oguan anaasɛ akokɔ na yɛn hu ahụ keka ne sɛ Odwira yi de ayɛ dɛ bɛtɛ na yɛnyi ne yɛn hu sɛ dabi sɛ wɔn a afia kura aba sɛ nsase ɛwɔ nyina wɔn atɔn nyina na wɔn afia kura mfa bi amrɛ wɔ kurom bɛkan ne de usuro kura sɛ wɔbɛtɔn abusua bi asase anaasɛ wɔbɛyɛ biribi ayɛ saa ama Odwira no sɛ bi adi asa Odwira de obi nni ne hwambɔ Odwira yɛ saa amma koraa no saa da no saa yiyɛ no koraa na ɛba but nsunsuanso a yɛhu ne sɛsi yi de obi ahu sɛ ɛyɛ fear and panic ayamsɛsi wɔ mu anigye anim ɛsiane sɛ wobɛnya mpo sɛ wo na wɔyere te no wɔayi chop money na wɔyɛ aduan pɛpɛ bi ama wo na wɔwɔ abɔnte no wɔafrɛ wo na wonim sɛ frɛ wɔfrɛ wo nyinaa de aduan no ayɛ ready nti ne wɔfrɛ wo na wobɛkɔ na wɔyere se
sika na ọma me no ba na tamako di enije bempa na obenya ofie ho meka se wonso ni da ma bi da ba bi enije bi anim bi mu nti ama Odwira no me kware ni Odwira de etumi by surprise menim ni edi anim ba me de mani hu ne se enije nim ama nkrofo yam ya den esese wo esa no se den bi akoye ni Akuapem mu metina aka ete meka esiesie esiesie ne de se wo nim se se bia dia so siesie bibi anka wo be hu if say was start here wo siesie fi kwan ho asa na ewura fitie mu wo ko ne na afia wo penti baabi ura abangani ma wo ye bibi anka bibi atwam se bia dia sa wo be hu se wo tu Akuapem dan so aye ye han fi wo boso wo repentia wo ye se na ma ho keka kura ba se chere afia Odwira ebe so kweke wo pentia kweke wo se MTN fo ba wo penti benkum Glo fo ba wo penti nifa na one we say like investment na wo ye no wo ye towards to something but they say ina na sabia dia so ordinary sika be hye bibi a onimu se mfa so paare mbam na afofo dia eburo na oso be di obo ya so nje beba ngofo dia den eburo na wudi obo ongwa afu wonsum free ye na akwafu wafa kotoku se ubeyi nam enyo bi free nam na akoko yi if they say wonsum free ye na wasum free no na ofa kotoku if say bibi etumi si ebetuma ba se we nya nam anase we nya nam isan se wasum free to oden o we nida so enti meyeye mrante ya afutu e ko ma me ne mu nyina nhwe se ya ataaba nti onkoto mu anase kwaku be nti one de won fa ne nko se ne ya wo fele se wo ye unipa no sa na ofoforo nso ye unipa na ye yakoma pedua na ye nyina ye betina ase ye onyuni papa o ka se mu nyina ya abebu afen o be kise o ke mejenti weja na meja ne ocherefo kwapon late ocherefo kwapon isane se ntete opa ne fifia mi wom ene nananu ma me fa won nsem nti ebe ye den se ma no be power panyine bi so anase mekania enim no kware ba akopɛ me ntan obi me nchin obi be sa asumdwe be kroma wankasa se wokɔ na aba no nso a wo beba no nkron isane se kroma wo na amun obi ntin obi na obi aka obi na wo so ade na obi akɔka agu ba bi mu sa asumdwe okro o sebia dia sa asumdwe ne de obi nkese ni wo so obi ntin ni nua bet eba no kokoe mu nsem a hina na sebia dia za sumu ne pani atofem ne wafada ya na obirika ani ebe nwa wo pani to sumu untimi mfa esan se ye hen ma na be den o be fa nti bi oni pa ko ni gina han mu na o wuza asumdwe be na o gina sumu dia asumdwe ni wo de sa asumdwe wo wa jeja ho na o de aboto obo nkwan ya se wo nante ne ye se wo ampa wa bu a wo betim wo anka wa wo bebro afendi yepo obo ade de ache na nanu madaroma aso se na okase ni nyina se bibi inkoye wo Akuapem mu den na okachire Akuapem mpene mede me ya abofra na mum me beto me ajanom na beto me nenanom ni nyin de ye na so kakra mpese me kachire Akuapem mpene se ni onim no kware na wankan ya de kese da ne nim ye popo kese bi one agye wato na wanfura ne mabeforo the quarry se bi wunim de se bi adiasa obonke je ye da ho yi ye simesi ne nkrofo de obi anim from here to two ye mo fra nyina obi anim se ofo bonke je su obi se o ball akwan ye nkrofo ide won na ye won de won na ye se wunim pa na wa chen esa na owu ene mpehye na asenti ukobo po fufuru bi se bia wo mpene mesi de o mefa anaso me ye we no ye kan kware ye free na hindi nyankopon no se o enya abonsanfo na se nyankopon no de ahindi bai se wonim dia ansa na obeye leader wa asase su nyankopon fisiro no de amawo na leader with that knowledge ema obre ana wo ye ho se nkwan na wo ka se finance ha ema wo fito nti afutu openyo nti afutu ono yanim ne beto no esane se ni ono wo serew ene nche so do meka say me ne wo sisi ye gina ha yi se ye didi a me na metime ayi waduan so nam be wotanfo otin kura kan de obe da ayi waduan so nam na se wotanfo no otin kura kan no tibenya wa me na me de wo beko so ati ase ye bopo na mo chechire na mo san a mo san hwa aso bi ni wo nyina wo ye nsu ni ye mban e ho resource na na e fifi ni di mesiro Akuapem ampanyinefo ye nim se mpanyine wo ho ye nim wo ni wa ye ne ye ko na akotwe opanyine bi ani nwura mbiem yenga na ye san ye mpanyinefo no
if say wura mi fisisi ya wura mi fisisi ya mpanyinfo asa etu ne yedin a wo be frɛ me brade be me wo be frɛ me se bi a memra first asa na me braba but ene kan no be kesi kwa mana de oso nti twan yam frɛ ya busia pan ne mum no ye de no mra but ye nyia ye beto mpanyinfo ye di wana mo ngatu nti se wutasa no we ntwasa pa o ma e ba na nso ne be wo if say bi a na sa no wonam so won hye baboya nti twasa e be trom na nchirimba faso anwanya nwa asudi na mesiro Akuapem enye wonsom wo se won nipa but wonsom no obi ensom a e be den se ni otwato no so nsa beka opahini bi enya odin a ochine bi abofra bi bodin close esimesi wo a eno keke wo se dimpa ye chi ahonya official nsem ye den afina kwa ewie momude na emom na meme kan se mechiam panyinfo Akuapem mpanyin nyina mintumi mbobodin in case esimesi ana so obentin be na me kan se Akuapem mpanyin na wodwene kuro Akuapem nkanko sabia dia so wonim de mechichi awo nyina na ne asabia dia sa onya adwene sa kire na Awurade mfa ne sanka no mpre asomdwe kuruwa no no ma no bi no nipa oni sika kra na wo asomdwe a wo sika chen obi a wasase so se obenya sika no wo be sore wo so anopa awia ne anodwufa de anka minimi traffic mo hie mu sa se me da na mada wakasa pa you know very man akasa mri wo ma wakasa pa we say na me kan no Akropong ye wo no obi a na adwonche no obi a se na obi ehu no na ekoso Akropong ana se na ekoso Akuapem mu no na ye ma obi a ye den ehu afia so ye say you anu bebe wa kwantu mu ne ade ye pese mu hu na ekoso kan na sa di ni wo ne nyame adom no bro ne di social media ba ntinye Akro life de bia ye twu be mu na mu hu na ekoso ye anu makasa onso wo ho a na onso hu na odwene won say ye nyina ye be ma Akuapem fanenta man fa fura na so Akuapem din ade bia yati NCSC na ya man na ya mamra ye hu ache for the past 7 years I was sorry dan kwanya ne bebe ko ya man na ya mamre said antia enaye tinchirima na afane so obi a wo no 2015 up to date then we hu then we sua and so obi kurampo a wa ba school ha sa 4 years ni then obi sua wa edimbo ne na odeko se de bia obeba bia ya fa shebidu ni yereko ni yeri ese ya ko yeri ese enche yeri yenjuma ni me se ene ya se da to domo ha bebre wo ko hwe ball ba ya beto domo ha bebre me na bere ma ba ko ama me ne nkasa na wiwi ama hwe se amefu bi wa na me no wakasa bajo ye tia wa Akro live meje osi o bajo no fo se de nana akono okay nana ye no be twetwe nkomo akakrafa Odwira Akuapem Odwira ho na watwe se ye Odwira brother o hwe krom esesie ne niamaya uhu afi nhyehyɛ ne Odwira ne den afi de ensani bize mimi ya kabintani aka firu du se a minnuanum kabintafo nyina no wonyansa mpo na won idea ejiska na ye ne se wobekọ akakra no wakọ akakra patafi we de minnuanum pentafo wonya penti bi mpenti kabintafo nya adwuma mesinfo wonya adwuma teze udukro no ma hu se hwe nkoso afi Odwira ide hwe nkoso kra o kan hwe nkoso na ye o man mu na ye den ana se nneema bi na atosin we Akropong na ama basa nneema bi atosin enka bom nim ho nje akoye se obi a mpese obayire no ho aye biribi no ntina aye saa wazo ntumi ngase me ba be ye onye because first ni say akasa mmiri obehu Vodafone fo o repenti baby ye nuanu mesin fensen MTN fo ngaba ye nuanu mesin fo no so sa wo bai na wo be frɛ won wo be de won be yesa adwuma no Tigo fo wo be yesa adwuma ba yesa no esan se enije ni Akuapem mu ni ntina ye enkoso unhu hwe afi unya adwuma ba kokura dabi afi ya infine twom na unya adwuma ba ya ne ede de fi unse adena be etumi fi be 1 week asena Odwira na yeden edu so say ne wo mpepepe akasa amerika de akaya mentia akasa mentia waka menam
baby kura rije bibi wo baby nchen won a wo to down so yen a risiki because what is saniama to hu se nema eye fe okurum ba ene afi de hu hwe kura prempren se na wo kan se nema ne ntwa ye wontu ne wo den na wo ka kire mpanyin yesra won bebre ye hianka bom ye hia se nema bia se wo de bibia to ya ebe fa fe no won fa nto na yan de at least yanyin kakra yanyin bebre ba yan hu nema kakra na won a wo be fie chi na yan ma no be ba ne de se nka bon na ma ne ade de ya yan ma no be ba de ne wo ye won hwia yenye because wo be so reti ampanyin e be di ba bi no megbun be to reti ampanyin because won amfa nema na nto yi ntia wo ho ana fi na ni awon pete obete no eno na ba de ben obete yempo nyame adaroma ananoma adaroma afina akwaba wa fi hyansem yede afi anji se na okwamanga pani tamapefura na wanchu ni nyina afim na de anije aba na se na yetumi ya adwuma yin anije na ye adwuma no na se adwuma no so tumi aba kama na anti se abofra bia obi akofo bia de obi akoyo bia de dabi na de anije aba saa ne yen ye pene awrade nhira panfu nyina feti se de na hoden wo ho na ne yehwe no aye kama ate nana akono eda asiba papa hwefo ne etiefo na se na me kan no insito mranti ne bi nso hwe ball ne adenti ya ba yen se de nya dom papa wa ha se ne obe kasa na emom ne kakra na ya tena yi se nipa banan na akasa no bia ka bibi kakra afa afene nhia no na se ne bibi mu na me producer am like san kien fam kakra mu na nsusu to nti me je producer obeku se nipa na won se wo betu mama na ben wa akasa san metu aben na ye nya obi ene na kasa me pese ye nyantia se ye risuade ye pese ye hu se ye twen ye chi ye twen ye ni kwan ye chi kakra se kan na Odwira babedu adu na wotwe no net den na ne yet den bebi ye kɔ no eye bebi ampanyin de Akuapem nam eye de bia opanyin bi na ka na asɛm se ade e makro na se Akropong tumpon ye se afa shedu ye be siesie nkro bronya dua obi nsiesie nkro because bronya wodi wo baabi a obi tumi kɔ baabi obi tumi kɔ fa baabi obi tumi kɔ gina baabi obi tumi kɔ baabi bo Odwira de eye Akropong nsɛm ye Akuapem nsɛm pɛ nti Odwira no ye mmere ne don a ye fa kwan a ye de siesie ye nkro ye de siesie abusuasɛm ne saa ne amaniti sɛ afeso na ye ntumi anwua ye ho sɛ abusua anase ayonkofo a na ye tena mu saa na afena be won anim na reba afena won 7 years ni ye de agore sade adan kwanya ne baby koye no 7 years ni Akuapem anya asumbieda afi bia ne mu nsɛm ebeba afi wo se wo men kofe mekwa kofe afi yesi nsɛm ebeba tina meka tun se nti abofra wo 7 years 7 years ago now for already 7 years nei when you 14 years and then wasua then when edumra ye say Akuapem penhene wo sori no wodi yie to yie wo man na kwari dedi no Akuapem fanenta me prefia asefo ya rewo pa se me bo modern chu course wo lord kwan no wa akoso na hu se na krom na bra aka na wo twu Odwira krom Akropong te a aka mprempre aka me no kase aka ka buruchiri fokraba na enwuti se oburu ye fa buruchiri aba be Odwira wan ho ba kra sanko wan ho ba kra wo sanko wan nyamre nkra se Odwira odi wan nyamre kra se Odwira ye ni wu asefo no ba ni hia ne se mpehene be hia no atena se na se wo kana de asubei ene na kwaridi ene biakoye ba no won hwe na afidante se ye nya odo ene atenka ene anigi a yen Akropong fo ni Akuapem fo ye ri Odwira obi ene wo Akuapem yon kase asem ye Akropong fo nkwan asem cause osade adan kwa 7 years in echi no amantin do so ni nyina obi ambo ogwada no opanyin bi aba be chiawo anaso opanyin bi aba be bisa se afikura ho sese ye den ubogwa kura mpo entren because opanyin bi mpese obeba oba se wo hawi afa uni afa
ɛfa yɛn nyinaa ho Akuapem ne ti ne Akropong ne Akropong sɛe a Akuapem ayɛ dɛn asɛe yɛbɛkɔ so daa ne daa de nyinaa ɔkyena nyame yɛ adom a yɛbɛkɔ baabi foforɔ akɔtie wɔn so nsɛm na yɛn sua ade wɔ mu na yɛn mpanyinfoɔ nso ahu na ɛkɔ so sɛ wɔn da bi a wɔn te a wɔn hu na ɛkɔ so nti na akɔ life yɛn afa to yɛn ho sɛ yɛbɛkyi Akropong mpatam na yɛtie amanfo ano nsɛm na ɛkɔ so wɔ afihyia yi mu yɛde obi bi asɛ ɔhwɛ akɔ life ne a mede dwubɛn de ho kyɛn me ɔfam na nasafo yi ɛna me cameraman no baako pɛ authentic GH na me producer manager wɔn abɔ adwuma papaapa wɔn ama m'ani agye papaapa ɔtena na onum pɛpɛɛpɛ yɛbɛhyia wɔn mpatam foforɔ wɔ ɛwɔ Akropong a na yɛbusa amanfo nso wɔn adwene afa Akuapem Odwira a ɛreba so no yɛde obi bi asɛ ɔhwɛ akɔ life Nyankopɔn nhyira obi biara.